Asante Hemaa Nkonson hene eye nana yaw antukusi adwuma otoso mienu na make say one ne manfo ahia ebredi kan kra abra yewura ede akogwa no ema no ene wo che say ono de ade ahia ne kase pa eye nkabomu se obia betimi ede ne ho ato no ede ne ho ama na ono ne nua etimi atena so dwemu se be ya empuntuo ebetimi akoso o se watimi wakama no de ese kuro ede ntitimu ene eba adunti so obi afom ne nua onfa ohwe no onfa nche na mo nyina mo ntimi ka mo humbom na fe mo ntimi entena se na mo hwe agwenkoro a mo betumi afa so a ekuro no ebetumi atumpon ohia ne manfo ewo asuofia achease eno wo atwamangwa biaja north mensin mu eno wo che say wei eye de dikan a wone ne manfo no ehia na mom afi eno waba nti obehwe na watumi eno mo hia abrepa mu na fe motumi atoto enema nyina se be ya empuntuo ahoro ebetumi akoso na mom ono de ade kase ehia no pa eye kroye enkabomu eno edebetumi aboa ema kro biara no etumi atumpon edikan adamira otumfo Asante mewura ase enu onyama wa hye Nkonson Abusua enipa de bebre we anim odo no kroye enamia memetu emenigi ku aho pa teyewura de mai yakonwa mai me o se eza na di kire yebusuafo ya fi akwawie ti ene ne da meni mabusuafo ahia ne echechum se na echi ne de etwaso no ebe fa ho adwene odo de eche bibia wo wiase asumdie odo ene anigye de Nyankopon ohwehwe no peace love and joy de Nyankopon ohwehwe no eti meni mabusua de yesha no nese na netio ye kan hobom de bia na nam de omuche ne ofa ne betu omu kakra no so enu na mesese enuanum a ye wo ha ye ofa silo sa odo no aye nananom e de hya ase no meni mabusua yesa kani nyina ayde abo nana yaw antukusi ajima otoso mienu eye Asante Hemaa Nkonson he ena wate ne nka no we eye bra ne manfo ehia ya edikan kra ewo asuofia achease ena wo chese odo ene nkabomu ani ade ehia ebema empuntuo etumi aba empotamu bia na nanu si ye ena nabusu epani opani akwasi adusai enso echese enei emabunu no dodo na ato ho agunu bone so na ya no monkan no monhwe hunu se mpanifo ni ho no mo a emabunu no ena ewiase no eye omodia adedie bia ho bia no omo ena ba bedie na sasabe uyo babunu na so waye ho basa ebe den ena adedie ba yetumi ede ama ho enti yenhwe na yentimi entoto ye ho yie na no ede betumi aboa afen so no sa uyo babunu a benin panimfo na amamre ne amane bi wo ho no mo panimfo atumi achechew na wahunu se ne enema esitie abusua ne abusua bia ye na nanu eto wonum no na wo mu di won kuni meka huni di anya so bia dware ye acha ne efa ne tumapa no ahuni die e wo suban mu ye na nanu penso na din be wan wapa so beku se Nkonson nya be ma ye se wonu wi ne bi ensi ye de no mte ye ni ama ye ene ye nso ye ti ma tena se ye se ku nyansa sua na nanu abakosem e ti ma tena wo mu didie mu a e dia bebu sa be did the make at a mabru for so and Shayan Yababu in Suban Pie and see a bonunti. Emma maybe I yet to form Yababu more. Won't she need and see never Pia openi akwasi adusai ono eye abusuapani edema Asante Hemaa Nkonson Abusua na samre ode saa ansemu atudwa se yemmo ye homoden na emabunu no yantwe ho firi no bone ho na no na beboa yen ema daache tumidie bi anase mpaniye bi wo hono mo a yenso yensa atumi aka